ade yakɔ wasan ade yaba afia etwa mu na yɛnyina ɛwɔ abrɛpɔ na fibiem ɛna awurade die mu nti yɛhyia ha sɛ mene omienu ahyia wɔ abrɛpɔ na enei yasan so atumi ahyia mu ɛwɔ bepɔ yi so a na ɛyɛ onimonyamfo Yesu na dɔm ɛne ehumɔboro nti bɔnsɛm kɛseɛ paa na bɔnsɛm kɛseɛ yɛda awurade ahyia wie yi na yɛbɛda nokwade gyide mpanin so ase sɛ ɔmo yɛ mantam dwumadie nhyehyɛeɛ ɛde ma yɛn na ɛnɛ Ashanti West yɛn nso yɛahyia mu deɛ ɛyɛ nwanwa ne sɛ dwumadie biara nka ano bie die kasɔfo panin tie dwom ko betuma bia no anaasɛ me papa bɛɛkye ɛbɛyɛ adwuma yi nanso wɔse menyina na gyina mu na menyɛ adwuma yi a bɔnsɛm kɛseɛ paa bɔnsɛm kɛseɛ ɛmpani awurade nhyira mo amen mɛsrɛ otiefuo biara na fa waso fɛ me kakra bi yɛyɛ yi ɛyɛ fɛ yɛyɛ hyɛ aseɛ yi ɛdi adanhyɛ sɛ awurade a wɔyɛ mmɔborɔhunufoɔ no ɛde yɛbɛwie yi ɛdi sɛ ɛyɛ adeɛ akwantuo adwendwene bi adeɛ bi ɛdi abrabɔ no so a yɛnyɛ gyidie ɛde aba no awurade nti ɛbɛyɛ nkonimdi amen amen ma memfa akwanya wei so na yɛnsua biribi kakra ɛbere ne nti memfa mpanin bere kɛse na asɛm no deɛ mede bɛyɛ botaeɛ wokan romanfoɔ nwoma ɛti dum yɛnsa ɛtikyɛm ɛyɛ wotwe ɛhɔ na mefa ɛnɛ adesua no ɛbotaeɛ no afi deɛ wahyɛ nso biara no mu sɛ mahyɛ nka deɛ kɔhyɛn bɛm ɛno nti kɔhyɛn bi ba a mede bɛma bɛdwa na wayi ano afa ɛwɔ wadwene awurade mo ayɛ daa amen medɔfo no akenkanfoɔ wɔka yɛn ho anadwuma no ɛyɛ yie sɛ mobɛkɔ ne mirika a mene haw ɛbɛyɛ bɔ paa mene haw ɛyɛ mene mo na ɛyɛ adwuma wɔgyidie sɛ awurade nti ɛbɛyɛ nkonimdifo metie mu Romans chapter 13 verse number 8 yes nokorɛ dɔ ɛsoro asɛm Bible sɛ nokorɛ dɔ mena mani ha mamfa nkotodwe nka ho me papa no bɛfiri apostle so a bɛsi gyere mu asɔfoɔ so ɔsomafoɔ pɔɔ sɛ yɛwɔ ɔdɔ ɛne yɛwɔ ɔdɔ ɛne yɛwɔ ɔdɔ sɛ bɛrima bi hu no wɔ baa bi na n'ani gye ne ho na ɔsɛ ne pɛ no wɔte ase a ɛyɛ ɔdɔ ne fa obi nso tumi hu obi no ayɛ no mmɔbɔ na wayi ne sika wɔ no bɔtɔm bi de ama ne sɛ gye ne fa yɛ adwuma ɛyɛ ɔdɔ ne ɛfɛ na deɛ ɔsomafoɔ pɔɔ yi kan deɛ ɛyɛ nokorɛ dɔ a ɛmaa kristofoɔ nkabɔm atumi yɛ adwuma mebusa gyiri mu ahwɛfoɔ nyinaa sɛ nokorɛ dɔ yi ɛyɛ adwuma anaa ɛnyɛ adwuma yia no wɔ gyiri mu fa ma me na m'anim ha me ma ngyirifoɔ ɛma Bible sɛ nokorɛ dɔ madi ka bubu wɔ dɔ no mu bi akyerɛ nokware gyidifoɔ ma mɔde ahyia nyinaa nokorɛ dɔ no ɛyɛ adwuma wɔ mu mu anaa ɛnyɛ adwuma yi ano wɔ gyiri mu fa memra memem me papa nom nokware gyiri ma awurade nkyɛn a yɛpa akɔ nti na ɛnɛ wu kwade yɛ wɔ ha yɛbɛhyɛ aseɛ nnora ɛne yɛwɔ ha yɛwɔbu a bɛdi na awɔtwe awurade nkyɛn a yɛpa akɔ nti nokorɛ dɔ no ɛwɔ yɛ mu anaa ɛni yɛ mu yɛ ano wɔ wadwene wo fa yɛ maame no ma mabɛsra na mbɛhwɛ awurade tumi ne animonyam gyidi asɔre yɛyɛ gyidi a mɔde aba nti awurade bɛdi nkunim na mebusa sɛ nokorɛ dɔ a Bible ka ho asɛm no ɛwɔ mu mu anaa ɛni mu mu obisa wo yi ɛho adwene ɛfa afei yɛni nkɔmmɔ yɛmie bio Romans 13 verse 8 yes wɔse mo ne obiara ka Bible sɛ ɛbire wee mu mema ngyirifoɔ adɔfoɔ a yɛde ahyia yɛne obiara ka obiara ne obiara ka honam fam deɛ wakɔ firi adeɛ a wode ka wobɛtua korɛ ɛnyɛ no ho nkɔmmɔ ne yɛdi woyɛ bɛrima no wahyɛ ɔyere bɔ so ɔbɛyɛ gyapadeɛ ama no a wode ne ka ebire du so a wobɛtua ɛnyɛ no ho nkɔmmɔ ne yɛdi ɔbaa wade ɔdɔ ahyɛ okunu bɔ so ɔbɛyɛ biribi ama no a wode ne ka ɛnyɛ no ho nkɔmmɔ ne yɛdi na ɔsomafoɔ pɔɔ se sɛ yɛnya nokorɛ dɔ ne ba yɛ nipadua mu a ɛte sɛ deɛ wote asase wɔ su na womfiri wɔ biara bi
Bonsa Mewra. Ɔnsɛm kɛseɛ. Yes. And come on, ye bedini. Minya ma de wonto forma da wo ma munya mo chefa amomfa. Ai. Ye nya ma senka fo ye ho be mo ayemfa. Ya papa no ma di fo mo de ye be mo amomfa. Nsori ma mo de ye be mo afa. Ya ma me no ma be sira ye se mo de ye be mo amonye. Na mo gidi ye sha urade nti obesira ye. Hallelujah. Amen. Ya ni obi ala ka je wodo a ya de bedodo ye ho. Ampa. Wenti ani yesia. Se de wogya yesia so yi. Se odo ne ye adwuma na no kura do no ewo mu a. Ayalefo benya ayalesa ntam bedoso. No kwase. Akwantu okwan ye bebie bedoso. Yes. Nhyira ne ye die beba bedoso. Nanso ansha na ade ya ye bedi ho nkomo biritia yi. Ebi ni umu na bi ni mu nti ni aba ne nsapan akọ ne nsapan. Oh. Urade ma ne mpale. Amen. Afei yamra nkomo ni. 1 John chapter 2 verse number 9. 1 John chapter 2 Yeah. verse So some Christo some heaven na ye pa akọ. Aye ne man kitinkiti bi na keka sia ni na ma heaven na wie peyo. Eno mo fa ba bi na ye yi na ye hua ni sima aduasen. Se sa ne ma ni bi ni woni paduo mo a. Medafo obekọ gidi awu gidi fo besi. Obebre agu. Eno nti bre we mu no. Me no mienu yam ye ni na ho papa. He. Ebra anu a ye be hye mpa bo na se na ye papa mense tu ye fo kan no aka hye. Ene me ba fom. Ya no se ne me ba fom ti mu huni. O wa hang be me de. Ya hu. Na hwan ko kan. Edi konfo kwa de se. Wone hwan ko kan so konfo se ko. Wone hwan ko kan so konfo se ko. Obi anhwe mese, mafe mese, ye mesi ase kura. Wone hwan ko kan so konfo se ko. Adofo baby e wiase we adu no. Se wa ma ho kwan am yan ka no kura nsem wan kire wo a. Me ye gidi ni wo be hye. Yes. Me ye senkani ube wu boni mu. No kure pa. Me ye sofo enkwaje be bo. Me tena gidi mu ache obebre ku. Awurade hu yam oboda. Amen. Me da fia ni nkomo. 1 John chapter 2 verse number 9. Yes. The okase owo han mu no. Bible say ya benya no kuda do nti ya benya han ama Awurade. Enti so obi kan se wo han mu. Yes. Na se otan ni nua. Na otan ni nua. Na oda so e wo sum ni mu. E say me man gidi for ma. Mo wo han mu ana mo wo sum mu. Sir. Ama mo wo han mu ana mo wo sum mu. Enti se wo tan wo nua Bible say na wo sum mu. Ana obi a wo sum mu bia nso bebere gu atamu da. Yes. Mama say ya wo han mu ana ya wo sum mu. Obisaya. He. Enya bibia na do be ko sum mu. Wodo na eni ye mu nti no. Be ko sum. Yes. Awurade mo odo me ye mu adwuma. Amen. Awurade mo odo ne metena ye mu. Amen. Na mo gidi esi Awurade nti. Dwuma de ye wie ye no. Ebe ya dance de kase. Hallelujah. Amen. Se obi kan so wo han mu. Na se wodo a ye di ho komo no enini mu a. Na sa nipa no atsum. E di besi say. Yes. Yan to ankomo no so. 1 John chapter 2 verse number 10. Ye ni komo. The odo ni nua no. Enti obi biala odo ni nua no. Na wati han mu. Aye amen. Amen. Odifo. Se wo no nua, wo yo odifo, but uti sum. Yeah. Adafo, momi yanti kasa ni nsem wo yase. No kwase mpa. Se bira bidu na mpani ma ya mmode ma yakwanya, ya be ya hu adwuma. Tutumu se honhom konkunu a ati wa nipa mu a ya mane be yi wa Nyankopɔn ba. Eye different from atifunyuma. Wuti anya ya wo beka adoma kyede. Ane Onyankopɔn honhom konkunu ma ne ya nyame ba na po. Obe se ene ma. Edi so yi wa di ya di fujuma na abo adwaman a aya adoma kyede na wo yusu wuni Awurade honhom. Yes. Na ye nya hu adwuma ne. Ana de ya wode ba me yatumi aye han. Yes. Na Awurade tumi betuma tena ya mu. Ano ho nkomo ne yedi. Eye amen. Amen. Yes. The odo ni nua na ti han. Enti obi biala wo bedo ni nua no. Na wati han mu. Wati han mu. Sinti dia ni mu. Na sinti
I am a it's a blow way. Me yama for no adwuma wie na me ba mo ho a wo gire se me nya broken if wa gire di mati na kosi na ahia bi ba so mo so na ma hu no ntoto ya asese mo ye hallelujah Amen. me papa no ba bi wi ase wo ya du sia me ni anya dene a won sam be fa gidi No crepa. se ya nya akukuduo tumi akukuduo honhom bi a won sam be fa gidi no eti ba bi a ya du no ama mama mo kwan yan kasa nkira mo Yes. mama mo ho kwan yan tumofo Papa. ya mema ya makwan na ya ntu ye hofo ba anna ya papa ni se bienu na meta se to ma bi mu no a ko du fie mi ro ko papa ya kwan na meta to di fu no papa ni se ebire bi du no mo ya sole ya na wo ya tsen se ma ni bi kutu asoda dan ko na kan na ko ma se onko ho wa ko no se ansa no ba na ya de ano so de bia me be kutu ya me ntumi nwulam na enne de me nwulam e fi se me de ni bi apem ne de de bi na abem anya be ya ebe yo ko wa No kasa. anya ko wa ebe ya me wo yire ma fa me yile ti Yes. anya sa ne ma wo ya ebe ya gidi ni ba dwira na ni nton nya to agu na wo de pencil ato Yeah. anya no se ne de bi abem adofo ya wo adwuma ye wo Yes. wo adwuma ye na me matena sia hwe ahunu se gidi no se bibi ukwa so na se wonya sofo ka woni ane nwene atemu a watire o na sama kan so na sofo no kure wo mon kan na wo na anu e kwa de so tempa bo wa abodom asukwa no ba bi kwate ma me wo ho a e wula hoi papa e wula hoi gidi ni ba ya wo ya ni tiri jale wo jina mu se osha ya po ya na me hu na so ba aye gidi ni pa na do ba wo se so ko kure nwan kan nyam na beka sema me puto sa asofo hey Samba bada. ni wo fufuo me no mo ho kan se kosi na hina mu be hia Yes. am se kosi na hia bi ba ba fa ho hai me dafo gidi ma senkafo mo mi nyina na so akukuduro na okono wakono Yeah, come. we di hu be bata ho ntme Oh. ejimpani yamba ti biama dawo ma mo mfa mo sa se mi so kan ye hwe ho anya sa bros beba ma me hwe me awrade hu ye mo boda Amen. eti se me do wo na won so do me awrade ti e betina he No samba. wa cho se 1 John chapter 2 verse number 11. yes Na dia otan ni na obi biala wo tan ni nua wo na twene na koma mu no what is sumu sa nipa no obi da so ati sum na onam sumu na obi na mu sum a na hwe. na hwe Onim de wo kro. ba bi a wo ko no woni Every say. eti sa wo te bani mu ne ya kana wo se wo sofo ahu won kan nti wo de betina gidi mu a oh kwani wani to aso ne yanko mo bra sa do pebia isi na hie besi aho Yes. Yes. kakranka kadia fo adwene di metin kakranka ebe wie sisi e Papa. na de esese awrade ye kan ye ho no wa ya kan ho eye amen Amen. me da fia ni nkomo 1 John chapter 2 verse number 11. yes Ni ni mako. yeah Hey,
yɛbɛwie sisi ai. Yes. Medɔfo yɛni nkɔbɔ. 1 John 2 verse 11. Yes. Bible say. Na deɛ wɔtan ne nua ne te sum. Bible sɛ obi yɛ n'adwene sɛ ɔbɛtan ne nua sɛ nipa no bɛtena sum. Na wɔnam sum mu. Na wobɛnante wɔ sum mu. Na hwɛ. Onim deɛ wɔkɔ. Baabi a wɔne nam a wɔrekɔ no wonim. Ɛfiri sɛ. Esum no. Esum no. Fa na ni so. Hɛ. Ya maame no ma muti ɔyele pa. Wobɛte ansi asi gyidifoɔ mi dɔfo nyɛ yɛ nea. Anya yɛ nea. Mede ayɛ na mewura aho mi hu nneɛma bi sɛ ayɛ na mewura aho o. Hɛ. Ya na mewura aho. Na nsan ya na ɔmde baako bi ebesi hɔ. Wani ani bɔ nkuro no wɔ so wani ani wɔ sɛ abigya mo wɔ sɛ hene hɔ. Ɛhɔ no wɔde start yɛ de otie bibia bɛ dance. Ansana yɛnua na wɔwɔ abigya ma no kokɔ defend wɔ so ne sɛ onia no wɔni true faith ne mu. Ɔbaa baako a no wɔte deɛ no yɛ host no ne benkum asɛ nifa sɛ maame kokɔ bi. Ɔse gyidia nsɔre ne deɛ ɛyɛ o enti munya gyimi no afra wɔ bia. Efra wo bia obi a wɔte bibia yɛ danse ma ahyɛm yi. Wɔsi gyidia nsɔre deɛ yɛ enti munya gyimi no. Yes. Yes. Apostle asa yɛ nyina. Kɔso ayi wanyi bia mfirim. Eti gyimi no nsɔre ma asa yɛ nyina. Yes. Eti sebire we sia ho kwan bɛfa so wɔbɛyɛ saa deɛ we hu adwuma. Na gidi mpani so mɛyɛ hwɛ han ya mɔsom na duru sɛ ya. Hey. Bɛyɛ asɛm. Bɛyɛ asɛm. Bɛyɛ asɛm. Etu awo me fo anya ya nia enyi agidi. Ebi na wi wɔ ho abɛm no mo ha wɔ som ne saa no. Eye binom na eye binom na bɛ sisɛm no mo ha yɛ. Eye binom na mo sɛ wɔ so. Ade mfa mo ne nkyɛn. Hallelujah. Amen. Yes. What's not the watani ni na dia watani ni ane to somu na onamusumu na onamusumu onim de wo na onim de wo ko efri se esuma fa na ni so esum na afkata na ni so nyina nti wo hu de wo ye. Yes. Afei kasa bi twato ho me pa 1 John chapter 2 verse 12. Yes. Ose emankuma say ya urade mankuma eti de be ye na esum nkate ye ni so nti ye nya wodo. Hallelujah. Amen. Afei 1 John chapter 3 verse number 13. 1 John 3 verse number 13. Chapter 4 verse number 17. Correct. Ebi ya betu me wie wa ha ye. Awurade me yahode e besa ato waso. Ebedu wa na bere ni ntia mpani na mpani kase ye nto waso e besa akoye.
so enya dan kwa. Say. Tia ya tia nyina ya dan kwanti ne yete ha. Papa. Ye obu a wo bosia na ba ya dan kwanti o de ka. Ye say ye nuanom fo na twa nwom bi. Mennim se mumu bi atedem timi ntire. Wo so wankwa asori wo ne ka beto akwa asori akode ka. No asa ase we fe me de ka. Tight me de ka. Sa no mbobọ so wo media no so. Me dafo. Say ye obu ha ye Kristo ni adefiri na ne nye ho. Nanso won kwaji a wo pe wa Kristo so mo ntino ebia na asole to wo de ka eti se enkwaji a me bata ho a ye bebregu eti ye be ma nkwaji na ye adwuma ayi wo do eti Bible say ye nam wo do so ne yensa aka enkwaji Apa. wa tro say Me pa cho wo se enuanom se wiase tan wo a se ewiase we no e tan mi ne umi enu a emma ne nya wonwa kra be medafo shia bidibi ye nuanom asankafo afa ne ye bampa cho ye nkwa baabia o yankwa baabia o a wunya quotation 3 ye so ni mpirichicha ye papa mbo nsem no mo ani na ho ne shia bidibi Yes. na ye papa mbo nsem se yesu ankom ye professors Correct. baabi o mabo adu no na asam ketewa kra se ye penyansa ni nimdi age ye ko mo ho na yasumi na hey ese o senga papa nka da nya da age akreti baabi mansion no mote wo na senga fo akwaji nimdi ye wo ho nanso ntina me kan ho no ya ko adofo eti nya da age ne hua biribi me ma ne nya wo da si akacho nansen akwa de o se bi o prichi kura chen kumisen mo ana ya wo da hwe o mo lafo nya o class yo o mo lafo no ani e class ya lafo ni ye nu ba bia ya tetase ye ho na ya adom ni awu mabro bi na dumle bia na mpani na me yakonya se ye medi nkomo kakra etu e yanu ma ye adwa no wote wo nyina no ba bia na adwene no ne memre na pagya akodu no ahwa me de du a mese kwasa urade man dwumadwe mu nyansa ne mudia ebro so die sia ne age bibia fi won ho ne yatuma na mo urade mfa bone ntia da amen eti ye na modo so nya nyanko appointment se wiase we tan yan ya enya nwanwa nokore odifo ewiase ye tan ha ye nuanom Sunday sofo bi na mfira urade de ka ase ne obetwi posh one eye urade pa nso betwi ye mo mempre wo ho enkotwi ka ensese wo na wutwi urade mfa bone ntia da amen asori we yakun wonu adifo betuma ye wodom wonu adifo betuma ye dom wo wawo so ayi wosi akwan ma if se dwumadi en mu na urade fa wo so ye obi ho adwuma ne so anani en woni ane se enipa na enam ne so ma menya ayaresa no me pesanka me ya na doye se ya me branch mu no waba na ya anya ma doye le ba ya wo doye ya so asam do number be ma no mutaye we nyina we nipa timi ase e pe heaven akọ kadi titimu sana urade abusua babia ewiase adu no bonsam ofa nkwate kwa bi wia yan Yes. yami yani mila ya hoso jo hallelujah amen na urade atweme ni anwade yan yan be nkunime defo ama asomdua ba Yes. jeme so amen amen ya na modo so ne yanyo nyankopon ahedi ampa eti se wiase tan yan yakora ma ne nya wonwa ya ma me mo fo mo ho so o yo na wiase na fe na ne ma de ba de fe beba se urade anyi wadom na adwa bi no kodi akira satan be wia nanso ye pe nkwa Yes. on sham ho de amen urade nka ye da amen yes 1 John 2 1 John 3 verse number 14 ye ni nkomam do what's na ye de na me no mi yenu de yenim se yen yenu se ye twema fi owu mu ye konkwam twemu afiri ewiase wo ni mu ko nyankopon ne nkom every say every se ye danuanom eti me ba bebita heaven is odin wo mu age so odo mi yi Yes. heaven is odin wo mu age so udo wu nua No correct. se wa no anuanom a awurade be fa so asan yare oboa ampa se udin be ko nkwa nwoma ma Yes. se woni odo Yes. ene ti na ende ye di nkomo kitwe Oh. me wie sisi e awurade ho yamoboda amen every say ya do anuanom ampa yes what's it na de oni do no enti obi a oni do mani nua awo nyamedwuma mu no oti owom say ni pani ti wom eni ese ti ase awuofo do so ha o hey hwe ti ase awuofo do so And
Nipa wuwu, nipa wuwu, nipa wuwu, nipa wuwu. Nipa wuwu. The one no ni nuane to wuwum. Ampa. Yes. Nipa chane to aso no. Was na obi na wotan ni nua no. Enti obi biala wotan ni nua no. Bible say wo wudifo. Manwa wudifo wa ha. Manwa wudifo wa ha. Afisi ahyem sa adwomtofo adifo asenkafo ne asofo ne nsore ma meko mbanifo ne yahyem. Aso Bible say wotan wo nua, uyi wo wudifo. Hey. Say wotan wo nua, uyi wo wudifo. Ampa. Aya asafo mu ne ya wona, mbania ya adwene se. Yemfa asenkafo pani ma wo yi. Na waya adwuma no kodum pempensuo bi a awurade bepagya wo. Eno nti na mate me ho na makote masafo. E dey say wo ya wudifo ya akote aso do nim se awudie ndato aso adu atia na. Baby e wi hase adu pa. Sem kese pa. Hey, ya nam kwaswe. Asembe akura na be. Ama baby ya du dia ya ku o. Baby ya kwai. Baby ya du. Baby ya Yes. I was just one farmer your better on young and better on the any and would do for the so. Now, young cry, you're going to say, oh, it's a baby. Yes. Amen. Hey, a yes, ya who? Bonsama man whoso. Yes. And your man says, oh, just what about name one son, yet to Yaku. Amen. Radam Faban in here. Amen. Now, Obediah, what tiny young way with you.
na the man some yam me kura ya ha. Yes. Me part of 1 John 3 verse 15 into us. What you say? Eti obi na wotan ni. Eti obi a wotan ni nua. Wo ye wudifo. Sani pa na ye wudifo. Na munim say. Na me no mi nyina anim say. Da kwa. Heaven na ye pa akọ. Entra e wudifo bia. Wo wudi ni bia no ebetena ni fie. Hey. Eti free sem na neta so ni padua na me ntase me die me ye say odo no awo ho ana ni wo. Me do fofa wo ja ho. Afi mama chapter 4 verse number 7. 1 John chapter 4. 1 John chapter 5 verse number 2. Me da fie ni nkomo. 1 John chapter 4. Yes. Verse number 17. Verse 7. Verse 7. Ye ni nkomo e. Bible say. Adofo. Adofo no. Mama ye no do ye ho. Mama ye no do ye ho. Every say. Mama mfa se mi mira. Ebi ampani betima kan bom na enema asan afa. Bikro mi atabala koso e ye kula ase. Je na minimu ne se eduru memene da no pa bia ye ko panima akifie ye kodidi. Ebisa wo yire de aduane aba. Wo yire de aduane aba. Wo yire de aduane aba. Eti nanna mo so ma atabala koso na ntie nya girifo ne bedidi wiya. Na wa kan se medidi amedia me mitifia me nya hwe me mbokwa asore na esakra akra banku na esakra akra na ye fufuo ntumi sakra akra he wo bonsema wo do ni tu ye no me da fo se se aka da kakra butu kwan beto girl asa obag won so beto dia asa obag se wo do ni Kristo so munti no amadi dia ye je papa hey se me ma mi nu a wo ye dia mi ni asuna ni mo. Yes. Na da na be. Na yanya Kristofo. Ni ati asumudie o. Amen. Anso aje so amen. Na ye so asumudie wo mu. Awo me ho. Na me ye so asumudie wo mi mumu wo wo ho. Adofo. Ba bi agidi na du no. Hey. Mommy amfanya life bo. Tabi. Mommy amfanya prema asem o. Bia. Mommy amfanya na asika ne asa ne ye. Na enema ajigu. Enema asia. You say you will be a year. And you know, Mrs. They say, I'm a best rapper now, my mother would them will be close. Yana kweswe ye kwa nyami anime. Yana kweswe. Okwebia wana moswa. Yes. And they say, Christo for Shania did you bomb your slow? It's a message, yes, and I say when you and you told you, I'm a phone and one or one, and they say, I don't mean to my free moon, I can't want them. They say, I don't much at the way of work. But I don't remember young and me panadia. Near me binti. I do this and none of pay. Say, Betty and Seminaya young Sakraya. Yes. No, you're not what dry chance for. Tell that baby what time for some. Hallelujah. Amen. If they any mukrano. Near she didn't yet the bantua. Okay. They say Miss Roman can free the best now there, Druso. Anna, I
Aswari a yanyale ni yansa no ye say ye de nuro so. Yes. Aswari a yanyale no, aswari a yanyale no. Bonsam ni wi a ye wi ye no. Kwato yale yagu ye so. E say free help osi ha. Ye nyina da nuro so. Me dia sha me bag, me ani so akwa me dia gum bag. Na bia yadu. Da bia yadu. Na wo me yale wo se me mompa na wo ho nto me yale no. Wo dia woni mutina me yale na ase me nsa wo yale. Hwe. Na no agya bompa woni me no. Ne yam tutu atutu no ano hwe. Me da fu ja. Se ya nya wo do ni bia mu a. Hey. Asanchane ntumi nsi. Yes. Amamade ntumi nsi. Debi. Edi se pese nsanchane ne amamade asi a. Mom yan kwale wo do ne back. Yes. Na ebe ya adwuma. Amen. Amen. Na brada me tumi so abedi nkunim. Na niam bia afa na kwan so. Brada mfa bone ntie da. Amen. Afei me dia wo. 4:7 na me tie wo yedi nkomo ka. 1 John chapter 4 verse number 7. Yes. Adofo no. Omo ye no dodo ye. Omo ye no dodo ye ho. Na odofri nyankopon. Odo no efiri onyankopon. Na obiara wo wo dodo. Eti obi biara wo wo odo no. Onyankopon na awo no. Onyankopon na awo no. Bonsam se nyame na awo. Bonsam gese. Na nso se betuma wiamu didi a na gese onye odo. Awo mi ase awade aso ye nka wo no agese ami o mi. Eh ya no pedi wa ya fe. Eh. That's it. Awade ase so na da hene o. Me kwa na makopa bibi kakra ya ama nkwa no o we de. Awade nka ho ne ko busa no ano a. Ye wo chire bi. Ye bere na wo to ma me ne mu. Wa se wa somdwe wo so wo to na me ne mu. No nipa we ya wato amene mu a wono aka asem we se woto na mene mu a ya kama bom se maakuo ya wase woto na mene mu no ya kama bom se maakuo abusia tini ne dia ya timo ya ma no amabesra ye asori bia wo ko bia se wa anya wodo a wo ti asori no mu kwa. Yes. Se wa anya nyamusuro pa no wodo mapa metena wo mu a na de ya life for mama sisa mawle mato mani matwitwu mani ne de keka ho ahwe obebragu because obi obetuma ye onyankopon ba ne de odo ni nua. Yes. Brother nkaye da. Amen. Ansa na anu ache obi mwale waka asemi ti a wode mwale na ka na nu wen nyame yanku wa wuwo wodo nsa benkum na sa aka o yamu kom se atwaboa wono ma benkum mi so ame ma mo benku sisi amade ye mo fom aduane sa preko benku fo pa de ma wone ne medi ye no ho de wo kire ana wa betena so be pempa abo be pa yare se be pa hey abi ade ne ma ne nam ne de adofo ya nsori anyina ye na so kire bia bonsam betwi ahwo brade mfa bone ntie da. Amen. Na nka mo ma bia no wa asase so ne nyankopon bensa no kwale gidi he ma me mfa akwanya we so nkam no kure Kristo mo ntida mo ebia na mpani ne di hu mo ntumi nkan no kwale gidi ne bibia ate so man Ghana gidi adwundwam se na ma Ghana adwundwam sa no gidi na adwundwam no na ma Ghana adwundwam sa na mo se gidi ni nya enyina so ya strong a ka Ghana be ko na ni ifiri se me be benya akwanya na me nko na mi di eti adwuna wode odo be support wo tirim ne nya nya de akwaso ani. Yes. Me da ase te ka me nko na wo bo adwama ni atu ni ma be take in charge ene sa abone adwuna be tirim no ani to sofo tumi abo to wo wode ase wo haya na nya me ya adom na sa wo bo adwama nya mi tu amenye wo No kwasam. wode woni ma sa wo do we ni ade ko no abrabo we ani ade di ko nya asesa hye ko nya nunum se nwira nunum he abe ya ma hye ko nya ba ko pe na wo banyi wo do na urade akayo urade mfa bone nche oda. Amen. Urade mehu nya moboda ma to asosem dofo Wo do fri nyankopon. eti odo na fri nyankopon Na obiara owo to no. na obi bia wo odo no Onyankopon na awo no. nyankopon na wo no Na wonim na nyankopon. onnim nyankopon 1 John chapter 4 verse 8. yes Na de ono no na obi bia la onno ni nua ohunu nyankopon. onim awurade Yes. ye wonno ni nua no onim awurade Ohunsia. edi esua ni se wonni wodo ma wo nua wonim awurade o yesiam na wababi kwa se wonni do ma wo nua yesiam ni wababi bet wabamu kwa. Yes. He asole no eye papa saa no won sam he be hayen no mama mu wura mfi kura me nsuro me nka meka se be 2008 na mo atabra ko so me na nam ya atabra ko so secretary ana bi se mfiri kwa upra so saa mere no
na ya papa sabeni na twere with the paper na twere gu A4 sheet notebook full scarf ten so me na me kan sa tabla ko so asafo say won gongo dia ba say Ghana nsade nyina abonsama wuram akadi 2008 asam na me second na why na dwere say kwan bi obefo so obewulam bi obewulam e say meka so wasi ni fie kura wo Yes. on hand wasi ni dan wo mu e say abonsama on hand so hand na dia yo betu wasi ni dan wo mu atop pro wasi ni fie wo adofunum ya bo na yonkoyem yeah ya ma menom sa do kan ni pedi aba for ya ma awurade obe ye o Yes. na mom oye wie na onya adwembone wo wunu ya ho a awurade sa andome ho awurade no otumi sa hawo no ase wa bra bo ya ni penti de bibia ya abaifo bonsam awurade ka so otena wa bra bo so wa ni nyi da wo wura fi do ya na bokira tinaja ko na bu watena tena na bu abra bo so ma ne kwa wi wo wura se na ntwie awurade no ya person get be sha abaifo brother wani mra wo ho so ababa wa ya wo ya dia wo mfata gidi no ya wo ye hwe me kan da se media na aba na awurade bua se asenkafo mfa so nka nyame asem am policy awurade no ene na dwuma wo so a tidifo mo anyomotofo ehọ na mo nso mo daadaa moto saa no aye be hye ma ya na magye microphone no me nitumi wagidi kemehwe microphone no Yes. somebody munima woni ane ye ne mefunu wa TikTok so ne so me yehuna ya be siem no no se akwa microphone boy ya nyom oboya nyom woni hwan na akwaka woni hwan na akwaka hey adofo abata fo mo wa dwuma ye hwe mo wa dwuma ye dia mo mane ya man se kira nka nkira mo a momenti mbokọ bonsam gem No kwasem pa. se mo de munima Papa. Bomiye. wodi se mo kunu so mo nka no man se kira nka mbokọ bonsam gem Yes. momenti baby wiase na dunu adofo me papa no ka take se ne asonfo aye ba ni income fo mani mna mo so o yeah how baby abonsam de ne ya me akọ no yasam Zakaria. yasam Ubetom. yasam
John chapter 4, verse number 8. Yes. Mako. Yankwa. Dear unknown. Dear unknown. Ohunu Nyankopon. Ohunu Nyankopon. Na Onyankopon ne na Onyankopon ono ne wodo. Na yei no Nyankopon do ne yi ne ho adi. Na wei mo na Onyankopon do ne betumi ayi ne ho adi. Ewo ye ho. Ewo me ne wo me ye ne ye ho. Se Onyankopon soma ne ba. Onyankopon ne soma ne ba wo ne kro. Eba wi ase se. Se omeda ha se. Yes. Na yamfa ne so nyankwa. Ne wo me ye no mfa saa ne do ne so nyankwa gie. No kwasempa. Amen. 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 Se woni do wo asetena we mu ewo onua wo nyamedwuma ho a. Ebe ya asem. Anu nti no enamso abedua niema bi wo yakra ne nipadua mu a ehaye. Sesei ehu ados ya ma me no de ya asem se won se ni sika pa na se emere wa boche wo ntem a wadua ne die ya de ne manwuma yafu o No kwasempa. ho wodi woni mo nti sesei wona yebu an som ya abayifo no kra ya kore atete wo ma yansusu som ya abayifo no aka ne ma nyina afrem ana sesei ehunti yehudi ayayi ehunti yehudi ayayi ehunti yehudi ayayi Bible so aka kire se ehuni wodom namom wodo a edi mu no na epamu hu No kwasempa. ejime mo mi nim se we na anu anti busa mo mo ni busa bi oni mi bia me dia ji ama o me me wo ho no o ji ama me nkide hwe ji ama eja suwa na me bompa eguso awurade wada woro ma nsa na me nya aka hu me mobo asa ya ka bia hantuma Odiba ni wonti anu o. medafo we e Kristo ni Yeah. Odiba wo wonti anu. na yesu na
Obediah na dwene sɛ ɔbɛboa wo hwɛ ɔho so yɛ no ɔpa ɔfɔm bɔ ana ɛdeɛ sɛ obi bo akwam a wobɛda wode akoma bɛgye anaa bɛmena akɔ ɛtu anim na ho so no me papa no masɔfoɔ mpani sɛ nyame yɛ nyam adom a wɔdiifoɔ bi ɛbɛma original pastor ne natena nkonnwa nyinaa mo ntam ayɛ basaa na mobɛsurosuro mo ho na mobɛnante abɔma kyia asomdwa agye so na mumu wɔdiifoɔ bi bɛma mo mobɛsuro mo ho na nam saa yɛ so ɔbɔnsam bɛnyam baabi a wiase na dunu hɛ wɔpani sɛ ɛsɛ ɔbɛkɔ program baabi a ɔkɔ no hwɛ ɔho so yɛ aduanedie mu ɔmo so na ɛkɔ hwɛ wo anaa nokorɛ paa sɛ ɔbɛɛdɛ wɔbi a invite to program na di sɛ bi abɛtɔ sɛ wokɔ no hwɛ ɔho so yɛ aduane ɔmde bɛma wo ho ɛdeɛ sɛ wobɛda didi ɛnti sɔfo na ma no ɔkura ne bɛnku yes nokwasɛm wɔdiifoɔ bi nti ɛnɛ sɔfo pani tu kwan wokura ne nkwan wɔnyɛ bɛdu ano aka kyɛ ɔsɔfo ma ɛre hiti ma me ɛnyɛ deɛ bɛkɔ na ahiti no ɛnyɛ nsɛ ano a bi ma fresh wani na nna ɛkɔ hiti wo deɛ no bonsam nti ma wo deɛ yɛyɛ awurade hu yɛmɔbɔ amen ɛdafo yesu kristo tumi nti satan tumi nyɛ hwee nokwasɛm paa na mmom so ɔdɔ no a meyɛ mu di a sɛ yɛ na ɔbɛyɛ yɛ nokwasɛm yɛnim na yɛ ho so no ne yɛ nyinaa yɛ aka awurade nka yɛ daa amen hwɛ adesɛm no deɛ wɔ hoo nanso medɔfo ebinom awefoɔ bi abɛfiri mu gyedim adiifoɔ bebrebe saa kɔndemfoɔ bi abɛfiri mu a ɔmbɛsiw nsira kwan a hwɛ yɛsɛ deɛ ɔka he nyinaa na ɛfiri awurade hwɛ wonim nkokɔ a nkɔɔfoɔ bi twa ne sum ase ɛne nkotosade sukusade ne nyankomade ebinom frɛ bɔ ɔmabrabɔ mu a kanya ne so ani abere saa sɛsɛ a mɛnya woyɛ gyidi adwuma na ɔdɔfoɔ bi yɛ no adwene sɛ ɔbɛboa wo a adesɛm bi nti ne yɛayɛ mmɔbɔ adɔfo wode ade ma sɔfo ne wɔ so wɔmpa no wanwa nkwantafa bra mɛgye yes wode ade ma awurade dwuma ani na ɔwɔ branch ne wɔ so wɔmpa no wanwa nkwantafa bra mɛgye wode odu anwa nkwanta so hwɛ baabi a gyidifoɔ ne te no sɛ ne nyinaa bra me mɛgye deɛ nko sɛsɛ yɛate mɛko sɛ mɛkofoɔ yi mu ayɛ enti nkɔma yɛ nhyɛ sɛ bosom yɛ ɔma abɛyɛ adɔyɛ sɔfo nti nneɛma no baa wodi yɛba no no me papa no ma asɔfoɔ memfa mela ha meba ha mewie a mɛkɔ hɔ baabi a mɛforo woka Jeremia chapter 1 verse number 1 Jeremia ka so ya bɔfra ka de sɛ nsuo mu hu yes yɛ mɛka ne kan nokwasɛm paa nti meka wie na yɛwie no mepɔ no mesi ankɔ yɛ anoma pɔ mɛkyɛ ɔnyɛ no ano bibi ankɔ yɛ na papa sɛ deɛ ɔka na ankɔ yɛ a nyɛ dada mepaakyɛ meyɛ bi nokorɛ yes woyere wo nsɛm a neɛmbɔ bom gyidi nso deɛ yɛnya ka si yɛtu a medɔfo yɛnya ka yɛtu no pɛ sɛ woda a ankotire dwa adwa gu so no yes nti woda ho ayere nsɛm no wapakyɛ ɔdada fa kyɛm na ankɔ yi no ano no mesrɛ mo hwɛ ɛmakuofoɔ no wɔ akoma sɛ ɔmo bɛboa yɛ wode ɔmo nya de ba no ade gyidie bɔ mpa na ho sɛ biribi bi bɛtɔ kyema wɔ mu a wɔbɛyɛ mmɔbɔ kyɛn wɔ bi sɛ bɛyɛ bi adɔyɛ wadi ɔma asɔ no aka kyerɛ ne yere maame adeɛ wei ne wei mfa sanka wɔkyena fa gu bɔɔla kentem na ɔkɔ hwie agu wɔbɛrɛ abranch no mɔkunani ba atɔ no wahwie agu wode obi huhu ahwie aduane no ato agu ɔmɛ dɛ kɔm de wasɔle ba bia no abɛgyina sɛ awurade tumi tiw mu hintum mu ɛna deɛ atie mu so kyɛn deɛ wɔwi ase ɛna ɔma bɛyifo akɔnka wo saa no hwɛ hintum mu abɛyifo mbɔkua mu nkua na yɛsɛ deɛ ne ɛda fam yɛnsura ahwe aseɛ wɔn wɔ bi ɔda wɔda fam osura ahwe aseɛ abɛyifo mu bɛkua dada mu nkua wei ne ɛda fam tim obi a ɔda mene nkɛtɛ so wɔ fam biara no wopere kura so ɔda fam wɔ na wonte ntɔ ɛgya abɛyifo mbɔkua de mo nya mmerɛ sɛ mo pɛn so deɛ mo nya yɛ ne yɛbɛwu nti mo ntaataa yɛ ne yɛbɛwu Radem fa bɔne nti ɛda amen Bible sɛ ehu ni dom ɛgyama sɛ yɛsua yɛ ho bɛ apɔstɔ yere wɔwo me sɛ nyame a mɛma mbɛfie na mmaduane a meni o hwɛ mama mami o mesi mi didiɛ sukɔm di mi o hwɛ ɛsukɔm awurade yɛ na ɛbɛgyidi mu yi sɔfo tie aduane ho a na wotwam asɔre ba wakɔtwam na wafrɛ wo aberante awurade dwuma ani bra yɛ ni deɛ ɔso sɔfo
And now he say, I can't say, who ye, I was soft for him. Say, young son, that's soft for us for this radio. Yes. And young son, you're Surayan, Papa, money, Papa, Musuyan. And you say, I saw a pan. You know whom Ben at two. Yes. Woman, I saw my bumper, you could be a chance in the summer. Then you who to say, Coco, the bear, now watch it. I don't wish you would. But therefore, I would have now a digit in Namno. When you're Milo, what that's why we are more Juma. Now, a whoopee, a whoopee, a whoopee, a whoopee. Whoopee. What do you Johnny? What do you Johnny? What do you Johnny? Yes. Now, I didn't Dumas and about Cosway Dumas. Now, you may see you. You better not send any young Madiaka Sia. Yes, I would have been. Oh, one some. So, can you hand this? I will tell you to some young son. Bible said, until you are one son. Won't see the home. Won't see the home. Yes. And Penny, I do the Shamans and Madame Mobility. Mary, I didn't show Obediah. Oh yeah, Odoma Goma. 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 Oh yeah, Odoma Goma.
Amen. One of the 2 minutes I do so my Nansan Pabwe at train and then the better radio said, you know, so the boy of Paya no Israel John or Honey at Unibacon, if I'm on Paya. A patch of Israel, you might also inum number or ha at Unibacco Psalm 121. Israel have 4 or so 4 Jum. Was it Mamma Menis much than Mepo? A hen a memoir free pepper. Memoir Freura de or Sonia Sassia Fono. Oh, Mount 9 with 3. The Ohe on Tonko. The Osha Israel on Tonko. I already know her 4. I already know you know on Sadi Faso. Oh, we are in Suaria and now Sania Najo. I already show Bonnie or Basha Crasso. I already mentioned what if free and will feed us. Every say, Adakosida. Amen. Amen.
ni bien somewhere. When you when you out of Masse Pripi, a demo, Yansen, and say, Asidanka Odinda. As we yes, say, there was here, not a sefata. As I say, you walk, and Waboy and Cranny and Nipedia buying. Empo and Avia would have me. Danny who was a fool. Now, enemy, I want to share. Why young Kwawa and Sam? One for and Quano and Camille. Say, what boy, Obama, Brea, but to us, Yema. The Cambium say, Asidanka Odinda. Amen. Somewhere, Rakoso. And then more bedroom sabre. A fam penny up crosso. Craig men one amount in the end Yansa. Sansa was said, look at some party doing watching Chema de Cain say. It just any pop bomb paya 1 minute. Sanity, we should share baby to her. Yeah, the empire bar. A brand new swing and paying for Kenya Yagin. Emma, you share Breno, a bread in ye. Ampa Ebrand Suyano, with the engine free at night, the Asiamah Sumbium. Yantia Consu somebody Biara, Odmankuma, Asidanka Odinda. Amen. Yabahay, so I would have the one memoir, ye. Oh, if they say what the cash and boss, Yamfire how, any and that dream round chain, what would I do in your house? Into a how, any and that dream tea and a dream yet the Asiamu. Nayabay, yes, no patch, say. Yaya Bonnie, your dear Bonnie for some to any more tia. Your share see and yo. Your share some yano and near yo. Nancy and Bonnie tea. I bet you Maja Kunguruguma Bonnie for free. Into your boy for near 4 years. Kai Maja Krono, never a Bonnie chair. Nancy, oh dear Bonnie chair. Yen say this is a dear bedroom him. Wouldn't it for a Bonnie chair and Amen. And Papa Tia 4 years. Yasra Bonnie for chair. Naya Sam Yana say, what do you actually have a Sue and my and Sunny one in the womb? None him Akinimus Susia, and then Akumamus Susia, and Tigidiaman Nama yet too, near Babu Pokrum Kunisi. I would add the Akuma so as a mine. Your Trimus Susia and Manimra mine, wouldn't it? Amen. I would add the Subayano. We are Saints and India, one dear money and Mama. Now I say, I'm both in Yanka. I'm on Kukrabati and Yatna. Na the intimate and obey my Intiabe, say, oh, memoir, the baby and ye, as a home number came with ya. You will give yourself, couldn't be a bad idea. Wouldn't it? Amen. I would have you. O don't boy, now you may dear, we are some, near Tiaman, Bonnie Bia. Now, I was sent to see a yard.
yɛbɛhyɛ odin kɛseɛ animuonyam yɛbɔ odin ne yɛde ɔman yi hyɛ wo nsa awurade ɔman yi yɛ wo man sɛ woama mu a awurade baabi aduro na yɛ den yɛn mpanyinfo a ɛdi yɛn anim no ma ɔtema nwura wɔ mu ma ɔdɔ nwura wɔ mu na asɛdeɛ bi a sɛ wɔn yɛ man ne ɛwɔ fam no awurade wɔn nyɛ man ɔman yɛ ɔman a adeɛ bi a ɛbɛ nipa abrabɔ mu a bɛma n'ani agye wɔ n'asetena mu no wɔamfa mu bi ankame yɛn nanso atirimuɔden nti pɛsɛmi nkum yɛn nti ebinom didi na ebinom di awerɛhoɔ awurade yɛ pa wo kyɛw ɛko wɔ deɛ ɛyɛ wo ko wo ne nti kuma yɛn daa Amen. awurade yɛte ɔkosɛm mogya hwie gu ahodoɔ ɛwɔ ɔma ahodoɔ nyinaa so awurade yɛde Ghana man hyɛ wo nsa ɛno nti ne yɛde ahyia mu a yɛbɔ odin sɛ ɛma mogya hwie gu bebe ma yɛn so ɛma akosɛm ɛma yɛn so enipa bɔnefo a yɛde ntɔkwa bɛwura ɔman yi mu ɛbɛma nkoa no mfena si apini yɛgyina akuakuo de yɛn nsa apem yɛbɔ deɛ wodi nti si ano ma yɛn daa Amen. asomdwe Yesu ne kae wo ma nokwari gidi asɔre hyɛ wo nsa deɛ ehunu ne deɛ ɛteɛ no awurade nipa bi awiawie ɔho abam sɛdeɛ ɔka ne Yuda nwoma no awurade Yesu Kristo ɔmo ku ɔsom n'anim ase awurade Yesu ɔmo sɛe wɔ som no na yɛ saa na wɔawurade ɔhyehyɛ no enti yɛ pa wo kyɛw ɛma kwan ɛma ɔtamfo mu asɔre n'anim ase dodoɔ a atete korɔ no wobaeɛ no wode asomdwoeɛ na baeɛ wokɔ no wode asomdwoeɛ na kɔeɛ na wode asomdwoeɛ so gyaeɛ enti yɛ pa wo kyɛw kanya wo nyinaa dwen yɛmfa wɔdɔ ɛne nteaseɛ ne koreyɛ yɛmfa mɛso ɔsom yi mu yɛn nyinaa yɛnka mmom ɛfiri sɛ heaven baako pɛ ɛna yɛpa akɔ enti sɛ yɛmemene yɛn ho ne yɛkeka yɛn ho a ɛbɛɛ dɛ ne yɛnya heaven ho akɔ enti yɛnya wɔdɔ ne yɛn nyinaa yɛnka mmom mu baako ne yɛn nyinaa yɛnkura w'ahyɛdeɛ mu yɛnyɛ no sɛdeɛ sɛ woyɛ di a yɛbrɛ anyɛ kwa yɛnsɛm nyinaa sɛ dwumadi a ka nyinaa no ɛda wabɛm pagyansɛne fɛ adi a bɛnsɛm to yɛn so ɛbrɛ ba so a sɛ ɔpani Peter ne ne mpani ɛma yɛn ho so na wapagya poma atere ne nsa asrɛ wo nkyɛn adɔ mmɔborɔhu ne nhyira no woamena ba mu saa yɛkɔ a ne yɛde nhyira na ɛkɔ wɔdɔ nti bɛdi nkonim a ɔma ma nhyira mmra yɛn so na ne brɛ aka nyinaa Amen.